Better late than never. And again, F4 no, Kwame, at least it's high time they should do things right. Na ɔmo nyɛ nneɛma, Kwame, pɛrepɛre yɛ. Na ɔmo nyɛ adeɛ a, Kwame, at least obiara bɛhu sɛ ɔmo yɛ adwuma no yie. Because ɔmo ne Kɔtɔkɔ boy, Kwame, over a month o, more sɛ more than I think one month. Ɔmo bɔ mame hwɛ. Week 9. Week, I think mo pictures bi a mo twa on that day nti no. Mame yɛ mi hu those pictures na mi hu pictures na mi hu date a yɛ bɔ saa game no. Deɛ ha adwene sɛ yɛwɔ incident ne nneɛma bi wɔ hɔ ma esi various centers a, Kwame. Yɛbɔ game no 9th November. 9th November, ɛne yɛ 15th December. 15th, Kwame, the point is yɛwɔ matches bi a ɛkɔ so a, Kwame, you see incident ne nneɛma a ɛkɔ so wɔ pitch no so. Kwame, yɛntena hɔ ma adeɛ wei mɛduru mpɛmpɛnsuo wei. Yɛwɔ nneyɛɛ ne attitude a clubs bi, players bi show ɛwɔ pitch ne so, show wɔ match day a, Kwame, yɛntena asɛm no so ma no mɛduru mpɛmpɛnsuo wei, because what Hussein did, Kwame, Nyame anim ne kura ni, ɛnyɛ baako sei. Tumi mene deɛ ɔsend message ne, Kwame, ɛbaeɛ no, mene ne yɛ adwen sɛ ban no ɛwɔ fam. He deserve more than that. Kwame, Hussein deserve more than that, because what he shown that day, Kwame, medwene ho a mente aseɛ, medwene ho a mente aseɛ. Nya no nkɔ pata no, police for pata o. Even at the point ni coach mpo a Masudi a ɔno no coach ni mpo pata no koraa no, Kwame, wɔ pete no. Ɛde akokɔnkɔ de ebufu nko. A professional footballer at this moment o da this character di. And Kwame, it was against Kumasi Asante Kɔtɔkɔ anamibua. Oh sure. And a team a ɛnɛ ɔmo yɛ rivals a, Kwame, on any day biribiara bɛtumi esi na obi da such, I mean, behaviour di suban wɔ yɛ di akyerɛ wiase mansa nyinaa on camera, camera capture. Kwame, ne atena wa yɛ hwɛ ha tete nsɛm wei nwaa. Ɛno koraa no, yɛakasa akasa akasa ana I think that ɛyɛ coach bɛyɛ weekends yi, ɔno nso koraa ka sɛ so the Hearts of Oak ni nations the Frimpong Manso. Frimpong Manso ɛma ɔno nso Saturday no ɛbɛka sɛ a player akɔdi saa nyamena nsɛm wei, Kwame, yɛtumi agya no ama ne bɔ game a ɛbenefit Accra Hearts of Oak. Ɛno ne saa nkurɔfoɔ no nyinaa, Kwame, no ne wɔn bɛyɛ adwen, ne wɔn bɛyɛ adwen. Ɛdeɛ bɛnko, ɛdeɛ hwehwɛmu bɛn, ɛdeɛ ade nwanwa bɛn yɛni ha na mmerɛ bi Kɔtɔkɔ, Kumasi Asante Kɔtɔkɔ match wɔ Kumasi ase yi, ɔmo de ɛɛ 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 video bi ɛkɔ kyerɛ yɛ egyina so edi asɛm ne ti akɔtɔkɔ. Kwame, mi sɔ bɛ kaya. Ɛsɛ Kɔtɔkɔ. Aa, mo se mɛtwofoɔ no, Kɔtɔkɔ security foɔ no, Lydia Dɔnkɔ. Ɔno ɔmo kaw ne di saa asɛm sɛ ɔbɛ kaya. Mekae paa. Mo di image ɛna ɛɛ Video. Video. Ɛno koraa nyɛ video ɛnam social media na ɔmo de ɔmo de. Wate aseɛ? Sure. Na wei a biggest, in fact, Kwame, a biggest match wɔ Ghana. Yɛ yɛbɛ show video no sisi a o. Na mo tena hɔ nom a bɛduru mpɛmpɛ so afra de wei three match ban na dɛndɛn. Isua. Esua, he deserve more than that. Sɛ kɔmo fan yɛ no Yes, koraa. Especially the nature of game no. You see, me problem here against Kɔtɔkɔ. Ana ɛni a na ɛsa wɔ saa game no ho. So you don't do that. Let's assume that supporters ni so anti nneɛma bi ase, Kwame, ana ɔmo follow trend na ɔmo follow nea na wɔyɛ na ɛdeɛ na nkɛbɛsi. Ah, Kwame, ɛdeɛ na nkɛbɛsi matenatena sɛ yɛn hwɛ ha ne namua kɔfa three match ban. Johnny live on Facebook video no na da so no. Johnny live on Facebook sɛ player paa bɛ kɔkɔ referee so ɔba no, hwɛ, ɔno na firi ɔdi police foɔ n'akyi na ɔmo ba. Asɔ ne mu ɔ ɔ ɔ na ɔfɛ akyire na ɔfɛ akyire. Hwɛ, ɔbɔ referee no. Obi yɛ such behaviour. Ɔbɔ no. Ɛdi wɔkyerɛ, hwɛ, ɛdi wɔkyerɛ professional footballer ɛdeɛ nko, ɛdeɛ ɛdeɛ ɛdeɛ. Na wei na wɔn three matches. Ɛdeɛ nko. You see, you don't do that, you don't do that, Kwame. Well, deɛ na ebetumi ayɛ deɛ ɔmo bɛyɛ anɔmayɛ no, Kwame. Three matches na. Yɛbɛn dɛ. No fine. Ahadze wɔn sɛ Hearts ni sika nti wɔn bɛ sɛ wɔn bɛ fine. Obi a wɔn consider Hearts fo because ne sɛ o fa no nkɔm yɛ sika ntua nti o fa na kɔsi sɛ. Because 4 man boys na kɔm di wɔn. wɔn. Nti Hearts fo kɔ bank kora wɔn bɛ nya bosia. Ah. O fa ni wɔn a wɔn bɛ tua because yɛ kasa next game so wɔn bɔ ne yɛ bɛ ti wɔn wɔn bɛ tua sɛ yɛ kasa yɛ fa ni wɔn sisi yɛ a wɔn nim sɛ wɔn next game. Wɔn nkyɛn yɛ bɛ ti wɔn. Yɛ bɛ ti wɔn a wɔn bɛ nya sika akɔtua fine no. Ne kɔm di boys. Yɛn fa ni wɔn 1 billion sisi yɛ. Wɔn bɛ tua. Wɔn bɛ tua ɛso ne kɔm di boys. Yi wa to aso mu yɛ. Kwame, so you see, mo a mo nyɛ saa deɛ no, Kwame.